yɛbɔ mpaeɛ. Ɔsoro ne asase wura wo na tumi ne kɛseɛ ne ahoɔden yɛwɔ dea. Agya yɛda wo ase sɛ wahwɛ yɛn nso abɔ yɛn ho ban ɛnɛ nso ama yɛ akwan ama yɛabɔ w'anim. Ɛsɛ sɛ wankasa wobɛsane wo tumi mu na wabɛsiesie yɛn. Yɛda wo ase ɛwɔ Yesu din mu. Amen. Ntwene yɛn tra ase. Yɛde Nyankopɔn ase sɛ Awurade gu so de n'asɛm kronkron esiesie yɛn. Na nsɛn mu sɛ yɛsua bi kakra fa nhyira ho na ɛnsiyɛ. Na yɛbɛ sɛ yɛhwɛ na other side nso opposite side nso ne yɛhwɛ. Nti yɛbɛhwɛ ɛnome ho asɛm kakra na atimi aboa yɛn. Na ɛnome na ankasa no yɛwɔ n'ahodoɔ bebree no a ɛna ɛwɔ hɔ. But ɛnɛ no yɛkasa fa automatic cars ho. Ɛnome bi a ɛda hɔ anaasɛ ɛnome bi a yɛ ana ɛda hɔ. Ɛno yɛbɛ sɛ nnɛ yɛka ho asɛm automatic cars. Ɛnome no ɛwɔ n'ahodoɔ mmienu na wokɔ mu nso a ɛwɔ details wɔ hɔ. Yɛwɔ automatic cars wɔ ɛna ɛwɔ deliberate cars. Yɛka automatic cars a ne yɛ sɛ ɛnome bi a ɛda hɔ a sɛ ebi a mɛnyɛ saa adeɛ wɔ yi na ɔyɛ saa adeɛ wɔ yi a saa nnome no ɛbɛba wo so. Nti ɛnome bi a ɛda hɔ. Ɛna ɛka deliberate cars nso deɛ a ɛnome bi a wankasa anaa wɔboa pa adome wɔ bi anaasɛ abɔ obi dua. Nti ɛnɛ no yɛhwɛ automatic cars ɛnome bi ɛda hɔ na Nyame boa na sɛ ewie a ne yɛhunu ne yɛka ɛka deliberate cars a ɛnome bi a yɛne yɛhyɛ da ɛdome no sɛ ɛni ka nka Nyame asɛm baako bi mfam na mɔde ka ehunu ntam na tumi aboa ne akɔ yɛnim. Sɛ mohwɛ odiyifoɔ Elisha a mmerɛ a nkwadaa no ɛbɛgoro ne ho no ɔbɛpɔ no so no ɔdome wɔ mo. Yɛnkenkan 2 Kings chapter 2 22 to 24 224 ɔse na ofiri ɛhɔ ɛforo kɔ Betel na ɔfra kɔ ɛkwan no so no mmɔfra nketewa bi firi kuro no mu ɛba bɛgoro ne ho ka kyerɛ ne sɛ atipa foro brae ɛna ɔdane ne ho na ohunu wɔn no ɔde Awurade din ɛdome wɔn na sisire bere mmienu efiri kwaye no mu ba bɛtete wɔ mu mmɔfra aduanan mmienu. Mo saa sɛ deɛ ha yɛ deliberate case. Nti ɔde Awurade din ɛdome wɔn mo. Nti wo ɛnyɛ no mi bi ane asato hɔ. Nti Nyame boa a yɛsua deliberate blessing na ɛbɛboa yɛn. Nkwadaa no a na ɔmo mu adeɛ na panin ɛreba na wɔakɔgyina baabi na wɔgoro ne ho no ɔkasae ɔdome wɔn mo ɛma nipa bɛyɛ 42 esisire firi wura mu bɛhwee wɔn mo koraa. Nti ɛno no sɛ yɛde bɛyɛ afutuo nti ase deliberate case no ɛne maka sɛ automatic case nso deɛ ɛnome bi a yɛahyɛ to hɔ sɛ woyɛ sɛ yi a ɛnome sɛ mmara wɔ so adeɛ wɔ woyɛ a ɛnome wei mmara wɔ so. Ɛno deɛ Nyame boa a ɛnɛ no ne yɛbɛka ho asɛm ntim da foforɔ ne yɛahwɛ ne yɛaka deliberate case na afei mu nsɛm bebree no ara nso yɛahwɛ ne yɛka sɛ wɔ case koraa na what is case koraa ayɛ deɛ bɛn a yɛka ɛnome a ɛnome yɛ duabɔ bi a ɛde musuo bi ɛbɛ nipa bi so. Ɛnome ɛyɛ duabɔ bi a ɛde musuo ɛbɛ nipa so na ɛbɛdi nipa ne nya ɛma sɛ ɛsɛe nipa no ɛwɔ akwan ahodoɔ pii so. Mesi so bio sɛ ɛnome yɛ duabɔ bi a ɛde musuo bi ɛbɛ nipa so. Eduabɔ bi a ɛde musuo ɛbɛ nipa so na ɛbɛdi nipa ne nya na ɛsɛe nipa no ɛwɔ akwan ahodoɔ pii so. Nti duabɔ ɛnome yɛ duabɔ anaasɛ ɛnome yɛ musuo. Duabɔ ne sɛ nipa no ɛnsama a wamatumi bi nipa no wɔ sama a wamatumi bi anaasɛ sɛ emusuo bi ɛmmra wɔ so tumi bi ɛnyɛ wɔ bɔne anaa tumi bi ɛnyɛ bɔne bi ntia wo ahohom bi anaasɛ tumi bi ɔgye ne die bi ne wafɛre sɛ saa tumi no wɔnyɛ bɔne bi ntia wo ɛna ɛfɛ ne sɛ ɛnome sɛ ɔbɔ wo dua anaasɛ ɔmamusuo ɔyɛ biribi ama na atia wo anaa ɔyɛ biribi ama ebi yɛ bɔne bi aba wo so. Obi koraa nso yɛkɔ so ne mu nsa nipa bebree no koraa hɔ a mo ankasa motumi hu sɛ obi koraa tumi ne to koraa twi fam na wɔdome nipa. Nti nipa tumi de nsuo ahodoɔ ne abosom ahodoɔ ne tumi ahodoɔ tumi bɔ nipa dua
anaasɛ ɛdome nipa sɛ sɛ ɛtumi no wɔsama no ma no sɛ ɛne nipa bi ɛnni ɔne nipa bi ɛni ne nwonwono na ne nyinaa ɛyɛ duabɔ na yɛbɛka ho asɛm bebree paa nti obi ka sɛ asɛmmɔne bi anaasɛ obi ka asɛmmɔne bi de ato w'abrabɔ so asɛm bi a ɛnyɛ nuabɔ sɛm bi ɔka de ato w'abrabɔ so ne nyinaa ɛyɛ nuabɔ ɛnome sɛ obi ma sɛ wo ebi koraa wo nhunu ho ano da wobɛbere wo wiase paa obitumi ka saa asɛm no ɔka de ato w'abrabɔ so ofiri sɛ bi a bɔne bi a wayɛ no anaa ɛkwan bi a wɔde nafa soɔ nti ne wɔka asɛm bi sɛ bɔne bi ɛmmara wɔ so na bɔne ɛmɛto ɛno nso yɛ adeɛ bi a ewiase taa kɔ so paa obitumi ka sɛ nyame kwan ntua wɔka wo nyame ntua wɔka paa nyame na ɛbɛtua wɔka ɛwɔ bi a w'abrabɔ ɔyɛ saa bɔne bi a ebi a mɛka sɛ wode ayɛ no nti obitumi adome ne wasɛfoɔ nyinaa sɛ wo ne wasɛfoɔ mbɛbrɛ paa nti ne saa nipa no kyerɛ sɛ ɔhwɛ sɛ bɔne mmara wɔ so na mpo kura obitumi adome wɔ bi ɛbɔ obi dua sɛ nipa no ngu mfiri wiase nti obi wa na wabɔ nipa dua ne dua no na bi akum nipa no na mmom ne ka nte aseɛ sɛ duabɔ hunu deɛ ɛmmam yesu akɔ ne bɛhunu ɛna sɛ yɛgye Awurade Yesu din nso deɛ a ɔgye yɛfiri apam mmɔne biara nso ase ɛno nso yɛkɔ so no nso no yɛbɛhunu ne mmom duabɔ hunu deɛ ɛna ɛmmam nti nipa obi bɔ dua sɛ ɔhaw bi mmara wɔ so anaa asɛm bi ɛnto wɔ no ɛho asɛm na ne yɛrekan ɛne yɛse yɛ kasa fa deɛ bɛn ho nyinaa automatic case ne yɛka ho asɛm nti ɛno mi nso egu ahodoɔ bebree egu ahodoɔ pii ɛdɔɔso ɛtumi de yadeɛ ahodoɔ pii ɛtumi ɛbɛ nipa so bɛsɛe nipa nneɛma bebree nipa no nnwuma tumi sɛe ebi nso yɛ sɛ ɔhaw abɛbrɛsɛ maka sɛ ɛyɛ 1001 ɛnome deɛ bebree yɛntumi ɛmmɔ din yɛ kakra bi nim sɛ adebɔne biara no a obi ɛhwɛ sɛ tumi bi ɛma no ɛmmara wɔ so anaasɛ bi a ahohom bi ɛmɛko ntia wo na ɔmfa saa amanneɛ wei ɛntoo so ɔmfrɛ saa tumi no wɔde saa tumi no abɔ wo dua na wasama wa saa tumi no maka sɛ ɛde bɔne bebree no ara na ɛtumi ba nti ɛtumi ma nipa nnwuma tumi sɛe ebi nso koraa nso tumi ma ebi a awomawu no tumi ba nipa bi wotumi abɔ dua sɛ wo awomawu ni adeade bitumi abɔ nipa no wotumi abɔ du sɛ ɛpɔn de wɔpɔn sɛ woyɛ no ara onyuma na awo no na asɛe ntumi nyina ɛdɔɔso bebree ɛnome ɛtumi ba nipa so nanso ebi wɔ koraa na obetumi aka sɛ wo yɛfunu paa wonya bi ngo da sɛ yɛfunu paa sɛ wo bɛwo paa deɛ obetumi abɔ dua asama wama ama tumi bi sɛ tumi bi ɛne wuni ne nwono na yɛfunu paa deɛ ɔma wonya bi da anaasɛ aware pa so obehu sɛ nipa no sɛ aware pa paa sɛ obenya bi paa deɛ dabi ɛne tibɔne wotuma ama nipa no na akɔyɛ sɛ ɔno ɔbɛ wiase tibɔne nko ara na ɔde abɛ wiase yɛka nyinaa no ɛwɔ hɔ na yɛnkɔsie no yɛbɛnya nimdeɛ bebree a yɛbɛtumi de atena aseɛ nti obi hɔ kɔ awareɛ paa sɛ awareɛ bi a ɔbɛkɔ biara no sɛbisɛbi one bi a na kye sɛ ankwasi aga awareɛ bi a ankwasi aga bi a na nnome bi na obi adome no nti ne nyinaa no yɛbɛka ho asɛm da bi ne mensa asɛm no nkɔsie no ɛbɛboa yɛ bebree nti sɛ nneɛma bebree no ara na nipa ɛtumi yɛ nnome ɛwɔ nipa abrabɔ so ɛka bɔne sɛ nipa no ɔhu ne ho ano wiase nipa bebree bɛ wiase nso wiase paa no ebi nhunu wɔn ho ano ne nyinaa no ebi wɔn nso a na nya duabɔ yɛme bɔ de sensɛn bɛtɔ ntam ɔne ahunu nti nneɛma bebree no ara bɛtumi ayɛ nkontia bi wɔ nipa abrabɔ mu nkontia sɛ tumi bi mɛkontia wɔ abrabɔ mu nipa koraa ɔda na koraa na ahom bi koraa ɛma yɛ ne bɔne ne adeade ne nyinaa no etumi ɛma ɛnome bi tumi ba nipa so but deɛ yɛka ne sɛ saa na ɔman wɔ nyinaa nso no ɛnkyerɛ sɛ obi hunu bi a na ɛyɛ duabɔ anaa nnome bi saa nneɛma meka ho asɛm nyinaa nso no ebi wɔ ha ɛyɛ accident a etumi ba nipa so nkwanhyia ebi amanneɛ bi obi wɔn nso a n'abrabɔ a ɔpɛ ne ho a wɔnhu ne ho ano nyinaa no ebi a n'abrabɔ no wɔammo ne yie ɔnoto ne nneɛma bi yie ɛwɔ n'abrabɔ ho na emu nyɛ duabɔ bi ɛnyɛ nnome bi ɛna yɛadome no anaasɛ ebi a apam bi a ɛda hɔ ɛna ebi a ɛkotia no ɛbrɛ n'aseɛ wantoto na kwan eyie nti na ebi a nneɛma bi ɛba no so obetumi ayare paa yare bɔne bi na yɛadome ne sɛ yare bɔne mmra no so obi nso betumi anya saa yareɛ no ara bi ɛnso na ɛnya deɛ bi a
saa nipa no ɛyɛ nnome anifira betumi aba nipa so nipa no ne betumi afira na so betumi asi etwere betumi aba kwata betumi ayɛ no ɛnɛma bebree kyɛ sɛ kwankoro yadeɛ bi betumi ayɛ no nipa no bo sɛ yareɛ betumi abɔ no asɛ no sɛ nipa biara ebi wa ɛnyɛ nnome biara ebi wa na ɛnome bi ne duabɔ bi na bɔne bi ne wakɔyɛ na ebi anome aba no so ebi tumi ba saa ma owi ase ɛnɛma betumi esi onipa abrabɔ ma ne yɛ yie ɛne bi wɔ nso deɛ na biribi wɔ mu nanso ne deɛ Awurade nko ara n'anim amen na saa kaasisi ne sɔɔsɔsɔ no nso yɛ mmienu kaasi ne sɔɔsɔsɔ no ɛnam sɛ yɛhwɛ baabi a ɛnome wei no firi ba no deɛ a ebi wɔ ha ɛnome bi firi Nyankopɔn tumi ma nipa ɛnome ɛba nipa n'abrabɔ mu ɛno wɔ hɔ Nyankopɔn no a no onipa ne ɛnome bi a ɛfiri Nyankopɔn nkyɛn ɛna ɛha no ɛna ɛsɛ n'abrabɔ ɛno wɔ hɔ ɛna yɛwɔ mansi bi a ɔbɔnsam tumi ɛne na bi a ahombɔne tumi a ɛmfiri Awurade ahomfi ni ade sunsumbɔne na ɛne na saa ɛnome na aba no so na ne sɔɔso no ɛyɛ ɔbɔnsam tumi bi ɛna ɛkutia no anaasɛ ahomfi bi ɛna ɛde ɔhaw bi ato n'abrabɔ so a kyerɛ sɛ asomdwie di asomdwie onya a ɔdi ne nya ɛwɔ n'abrabɔ ho ne nyinaa no ebi wɔ hɔ a ebi ba saa sɛ nneɛma bi edi nipa nya wɔ n'abrabɔ mu a ebi wɔ hɔ a Onyankopɔn ɛna ama nnome aba na so ɛkɔ baa bebe hunu na obi wɔ nso a na yɛ ɔbɔnsam supernatural power bi na ɛkotia tumi bi a ɛboro soɔ bi ɛna edi ne nya anaasɛ ɛkotia no wɔ n'abrabɔ ho ne nyinaa no yɛnhwɛ no nso nti ahohom bi etumi di nipa nya anaasɛ bi apam bi ɛda hɔ bi etumi di nipa nya yɛkɔ Nyankopɔn asɛm behunu sɛ apam bi da hɔ ɛna ebi a edi nipa no enya Yesua Nyame asɛm akɔ no ba gye Yesu di a ɛne gisɛm sɛ Awurade gye wo firi ɛnome ahodoɔ bebree no mu amen good enti ne asɛm de ne sɛ yɛkasa mfa automatic case ho ɛnome bi a ɛda hɔ ɛnome bi a yɛhyɛ ato wɔ sɛ woyɛ sei a sei mmara wɔ so wonyɛ di a ɛma wɔ so wonyɛ yɛ a ɛma wɔ so yɛhyɛ ato wɔ apam bi da hɔ yɛhyɛ ato wɔ sɛ woyɛ sei a saa deɛ wei ɛkɔ so a na yɛbɛkɔ Bible mu ne yɛahwɛ ɛsɛ mo kae a Genesis chapter 12 verse 3 Abraham deɛ no mo kae a sɛ if you curse Abraham God will curse you na ɔse na mɛhyira wɔn a wɔhyira wo na madome wɔn mo a wɔdome wo no na wo mu na obɛhyira asase so musuakuo nyinaa Genesis chapter 12 verse 3 nti Nyankopɔn ahyɛ ato sɛ Abraham woyɛ Abraham bɔne a Nyankopɔn nso bɛyɛ wo bɔne ɛne gyɛ sɛ ɛda hɔ wohyira Abraham Nyame bɛhyira wo sɛ woyɛ Abraham bɔne a Nyankopɔn bɛma nnome aba wo so Nyankopɔn na ahyɛ ato wei deɛ ɛyɛ automatic yɛahyɛ ato nti sɛ woyɛ ne bɔne pɛ no a ne ha ne bɔne no ɛba wo so ne yɛahyɛ ato ɛnyɛ Abraham na ebi na no koraa adome wo wɔ ɛne ne gyɛ sɛ nti so obi taa Abraham na obi ɛpɛ ne bɔne na ɔpɛ ne sɛyeɛ ɔpɛ ne nimguaseɛ ɛne adeade a Abraham tamfo bɛ Nyankopɔn tamfo nti ɛne nipa no ɛnyame na ahyɛ ato ɛyɛ Nyankopɔn na ahyɛ ato sɛ woyɛ saa adeɛ wei nko adeɛ a so those who think and plan evil against you, I will also think and plan evil against them. Everybody can say, so we be a one plan bonnet etia wo. Now, obey bonnet and one brabomono. Me, young pons, dear, Mamma Sa Bonnet, Benny Panoson, to be bought brown for Bonia. And no man, amen. Say, I can't on Conemuso, Abba Abraham so, and I can't on Cona, at the Bonnie BSC, Abraham acquire more, and then put or the Bonnie B. Abraham or the Bonnet Ayanoma. Nyankopɔn sɛ ɔma saa ɔma ɔno nso ɔno bedi paa yie paa nti menim sɛ yɛbɛtoa so amen nti Abraham deɛ no na ɛyɛ Nyankopɔn kaa sɛ mɛdome wɔn na ɛyɛ automatic anaasɛ ɛyɛ deliberate nti ɛda hɔ woyɛ yɛ apa na afei aba wɔ so nti yɛbɛkɔ so ahwehwɛ mu ayie nti obi ɔde Abraham bɛfa kwanbɔne biara so biara no Onyankopɔn nso de ne bɛfa kwanbɔne biara so nti obi a ɔbɛhwɛ Abraham ne damfo biara no Onyankopɔn nso bɛhwɛ saa nipa no ne damfo ɛdɔ nso bebree na ɔmom de saa Abraham nsa so bebree no awo ɛbɛba saa ase wei so a saa nnome ne saa wei nyinaa edi wɔn mu akyi saa nnome ne saa nsɛm wei nyinaa no edi wɔn mu akyi a Nyame bo a ɛno nso ɛbɛka ho asɛm da bi afei yɛde ka te ase yɛhwɛ biribi de sɛ communion curse yɛwɔ communion curse wɔn nso sɛ obi edi communion na wɔyɛ ne yie na odi ne bɔne kwan so ɔde bɔne ne kodi communion no a communion ho no me ba nipa na abrabom
any kind of young person, our 1 Corinthians chapter 11, 27 to 30. Into the obedi pan we announce Obenum Eradicue and no said the answer. Obedi Erade Nipebia and any Muja Hofo. Na ma onipa nso no ho nhwe na wodi pan no bi na wana kuru ananubi na de odi no onom sa de ense no odi nom de atamuo eba ono ana so ebi se wa mu nipadua ne yie yenti ana wona a woye mmere na woyare yare pii omumu na bebre nso awuwu Paul se ha se nyankopon asa to Ewurade Ewurade didie Holy Communion nipadua no ejina wa Ewurade Yesu nipadua na nipa no wo ba ho yesi yemfa bra bi ma ho ma won de ode beba awokoduro bone enti sa nipa no wa mu nipadua no enti eba sa nipa no timi nyamane ohaw na Paul ka che Korintofo mu se bebre no a omu nipadua ayeye mmere se mo anka se mo hu se nipadua na ayeye mmere na mu bebre no ayare yare bebre no na ekumo na afa mu hu se mu bebre ku anso wu sa ewu we nyewu enye normal therefore se bi obi ewu ni bi na maka say yare ebu ho a obi abetimi yare amane betimi aba obi aso but sa amane bi emigu ho de a na eye Ewurade adidie na de sa enome eba nipa no na abra boso nanso no enye obi anso so na sa amane bi to no na kese onko communion yi da bi eno se be yemfa so yemfa the extension to ntamo obetimi yare na yare bibia ni ase onyakomo kan na esum Nyankopɔn akɔ Ewurade pono ho yie pa onfa dwembɔne oni ni bɔne kwa nso nanso yare bi edokro no ha bi ni amane bi da no so na obi won so de a anka wonyare anka amane bi ma no so nanso wankopono ho yie na ama Nyankopɔn so etwe na so ndi sɛ obi de bɔne edi communion a inema bebrenu a na ba nipa no so yade ahodo ne owuo padana na ohaw ne amane bebre nipa no onya hotɔ enema enye pii timi etutu sɛ nipa no enti ya yɛhɛ no so pa yi pa nipa no wɔkɔ so die no ano na ɛkɔ so a nso wɔso onya die nso de a ɔha no nso ɛbɛto aso a nti edu bi a ɛkwan bebre no a timi tuatua woni pa na brabom wankɔ communion yi Ewurade pro no wa ma ho yie wɔde bɔne ne ba ho ebetuma yi nipa kora die afi na adwumam ɔha ebetumi aba opportunities any chance bebre ebetumi abɔ no nyama bebre pa na ebetumi abɔ no wɔ na brabɔ ho afi sɛ nipa bia no wamfa obuo ne ani die a ma Ewurade but obi a wodi ni wɔ no kuri mu no nti yɛhɛ no nso deɛ meka nie sɛ opportunities bi ɛpa nipa bi ho ne chance bi ɛpa nipa ho na enema bi akutie nipa a na nyɛ mbere bia na kyerɛ sɛ wayɛ bɔne ntina o nya saa mfa nhyɛ mo adwene mu bɔne wɔ hɔ ɛna obi wɔ nso ɔnyɛ bɔne bia nipa no nyɛma bebre no a na ɛtoto no nso akɛse timi to nipa no nanso nyɛ bere bia na ebia na ɔkyerɛ sɛ wayɛ bɔne nyame bɔ mɛka ho asɛm sɛ mohwɛ Nyankopɔn asɛm mu a Nyankopɔn sɛ Israelfo no wɔn nsa no adwuma Nyankopɔn sɛ nipa ɔde nnome kɛseɛ paa ba ɔman no so na afei wɔn nso dua mu na paa wɔn nneɛma ɛkyɛ sɛ wɔn to na ɛnyɛ yie wɔn to ntare nneɛma basaa na ɛto wɔn na ne nyinaa akɔgyina sɛ Nyankopɔn fie da mpan Nyankopɔn no ne fie deɛ da mpan deɛ ɛfɛ Nyankopɔn ho ɛmfa wɔn ho wɔn nwi Nyankopɔn ho adeɛ ɛwɔ wɔn asadeɛ wɔn nyɛ wɔn gya wɔn asadeɛ yɛ afei deɛ obiara ɛhwɛ ɔno ani yie die obiara ɛhwɛ ɔno ani nkɔ so ɔno ani mpuntuo deɛ bɛma na abɛda bɔkɔ yie na nipa no ɛhwɛ na Awurade deɛ ɛnsɛn Awurade a ɔbɔ wɔn ho ban na ɔno ɔhwɛ wɔn so akɔɛ mu no ne deɛ ne fie ɛda mpan but wɔn fie ne wɔn nneɛma deɛ obiara ɛtoto na kwan yie ɛne Nyankopɔn sɛ mɛfrɛ no mmea ba mo so nti Nyankopɔn no mmea ntumi ba nipa so ɛmra adeɛ bi wɔyɛ sɛ nipa no yɛ a wɔnyɛ wɔn nka Hagar chapter 1 2-11 a ɛno nso mɛka kakra meka afɔ wɔ sena mo deɛ ɛbrɛ dura ma mo sɛ mo de te mo adan a wɔdurudura mu na efie yi deɛ ɛyɛ da ntuo saa na ɔtwere no na afei sɛdeɛ asafo Awurade asie nie mo nwen sɛ na ɛman si kɔ so mo asesɛm ho yie ɔsɛ mo dua pii nanso ketewa bi na munya firi mu didi yɛ nanso mo me nanso ensomo mo frefra ntoma nanso mo ho ɛnyɛ hye na ɔpaani apaadeɛ egu foto a wafiti atuo no mu onsa asɛ Awurade ma no me ba ɔman no so afei ɔmbɔtɔ no afei deɛ toate adeɛ to mo na no ano abrabɔ kuntie wɔn bebree na wɔkyerɛ mo sɛ ne nyinaa akɔgyina sɛ me deɛ ho nhia mo to ɔfrɛ ɔhaw no me ɛba nipa so di sɛ Awurade de nneɛma bi ɛsɛe na yɛ deɛ ɛkɔ yi a mo ɛnspɛte sɛ ebusuo ba sɛ ɛnyɛ maa na ɛbɛba Nyankopɔn de a wɔsɛ me fie nda mpan
me fie ho nya kono ho nya fe ho time but the mo ankasa nso mo amotena bia de mo no to ne kama mo nitime gie na me me bɔ me ho ban na me hwɛ mo so me nkoso ho nhia mo de efa me ho na emfa mo ho na mo de mo de se mo amane hunu ane mo atete ane mo haw na mo hwɛ se me awurade mebo amode a ɔse ne ɔfrɛ enome amana ba ɔma no so na fe ɔma no ɔmo abrabɔ se enema no ɛyɛ saa no na fe ɔmo san ɔmo adwen no na fo mfra se awurade fie afi de ɔmo maso asi hɔ ɔmo siesie ɔmo hɔ yɛ fɛfɛɛfɛ ɛho ate kama ama ni munyama ba hɔ ama Nyankopɔn din yɛ kɛse no awurade fra se afi wo fre nhyira bra ɔmo so afi ne nhyira ɛba afi nhyira ɛba ɔmo sa bɛso mu bia na ɛyɛ yie adeɛ bi ɔmo yɛ bia na ɛyɛ yie afi na afi deɛ nkuntia ɛne afi nneɛma bia na ɛsɛɛsɛɛ no afi ne nyinaa na ɛfiri hɔ nti ɛnome timi ba nipa so nipa dwuma timi sɛe nipa sikasɛm timi ɛyɛ basaa nipa ware timi yɛ basaa ɔhaw ne amane bebree ba ebi wɔ hɔ a ɛnyɛ bɔne na wayɛ ebi wɔ nso so deɛ a na ɛnome bi ɛna ɛba na abrabɔ soɔ amen kɔsɛ obi deɛ wade deɛ obi kakra obi deɛ akɔhunu mu Nyankopɔn deɛ kakra wɔde akɔhunu mu ehu o sɛ yɛsuo Nyankopɔn paa na Nyankopɔn adeɛ ɛsɛe a ɛhwɛ mɛ Awurade adeɛ ɛnsɛe da sɛ baabi yɛte som Nyankopɔn nyɛ na yɛne ankasa no yɛntimi mu ho atan ntimi nwene ho paa nkwakyiri paa deɛ a ɛneɛ dɛko tumi yɛda bɔne ma nipa wɔ nipa abrabɔ mu o dɛko pɛ na nipa wɔne gye nyinaa da ne wɔ awerɛhoɔ dɛko pɛ na afei ɔhaw bi aba nipa abrabɔ so na Nyankopɔn nsa ɛna nipa no die na sɛ Nyankopɔn ɔbonsam kwan na yɛ wɔ deɛ asɛ yɛ ana yɛ sɛ ne udwane kɔ Nyankopɔn nkyɛ ɔbɛgye wo nti Nyame betuma ma nipa yɛ pocket no na afei emu adry na to ate adeɛ to mu na ayera saa na ɔyɛ Israelfo no mom yɛhɛ no nso amen mom yɛnka sɛ Awurade ne hu yɛn mmɔbɔ Awurade hu yɛn mmɔbɔ yɛbɛyɛ wo deɛ no ama yɛn nso yɛde ayɛ yie yɛni yɛwɔ yɛn ni ankasa yɛn ho afei yɛbɛyi yɛn ni afiri yɛn ho na ama yɛn ni aba wo deɛ no ho amen yɛde Nyankopɔn ase aha sɛ nso obi ɛfɛ ne sɛ tithe cares tithe nso to mmiri mu no sɛ moka Malaki chapter 3 verse 7 to 10 nso a ɛno nso woka yɛ mɛka 8 to 9 hɔ wɔsɛ onipa bɛfom Nyankopɔn afa sɛdeɛ momfom mfa yi nanso mubisa sɛ ɛdeɛ mu ne yɛfom wɔfa ntotosoɔ dudu ne masoafo deɛ mu ɔde nnome adome mɔ ɛfiri sɛ me na momfom mefa ɔmamu no nyinaa apam dadaa mu no na mmerɛ na tithe yɛ adwuma nsa pamoforo mu deɛ ɛyɛ doing more than tithe ɔman no ebinom ntua tithe ɔmo ntua na ɛnome paa ba Nyankopɔn soa de ba ɔmo so no ebi tua nso ɔmo ntua na ɔnokure mu ɛne enua abodeɛ paa so ɔde nnome adome mo paa yie na mɛma ɔsɛefoɔ bi abɛsɛe mo nsa no adwuma na ɛsisi yɛ na sɛ Onyankopɔn ɛsɛe ebinom nsa no adwuma ɛnam no koredie bi a ɔmo antimi ani ama Awurade deɛ Awurade deɛ ɔmo fae ɛde bɔ ɔmo bra ɔmo yɛ mu anhye wɔ ɔmo ne Nyankopɔn ma nnome ba ɔmo so a yɛn ɛna ɛnɛ deɛ Awurade dia ayɛ sɛ ɛkɔ ne nkyɛn no ɛba yɛn bɔtɔ mu a yɛn ho bɛtɔ yɛn moma yɛnya saa adwene no koraa yɛnsene wɔ mo yɛnya nkyɛn wɔ mo Nyankopɔn baako pɛ no ɛne yɛnsom no nti ɛmmara a wɔde ma wɔn tete mmere mu a wɔn mu ani soɔ no ɔfrɛ ɔha ba wɔn so a ɛna asɛm a wɔyɛ nso yɛn nkyɛn nso yɛamfa nyɛ adwuma nso a ɔha foforɔ bɛtumi nso aba yɛn so nti wɔn a ani tithe emu no korɛ no Nyankopɔn ɛma ɛnome kɛseɛ ɛba wɔn so ɔha bi wɔn a ama yɛn so no a wɔkyerɛ na ɛbɛbɔ o Yesu yɛ kwade bɛhunu na tini aboa nti yɛn no nso nti mum yɛ ni Nyankopɔn asɛm a ɛwɔ yɛn nkyɛn no korɛ paa ɛnome emienu two sources ada sɛ efi Nyankopɔn nkyɛn ɛna ɛbɛ nipa no so duabɔ bi ne nnome bi ɛna Nyankopɔn de ato nipa no abrabɔ so ɛna nipa no afei ne bere wiase bere a wɔbere nyinaa no Nyankopɔn nsa ɛna ɛne no ɛdi ne nwonwono ebi wɔn nso a na ɛnyɛ Nyankopɔn nsa na ɛyɛ ɔbɔnsam ebi wɔn nso a na ɔnyɛ bɔne biara sɛ mohwɛ a yɛsɛ ɛnome no yɛka automatic curse a kyerɛ sɛ yɛahyɛ toɔ sɛ adeɛ wɔ mɛnyɛ woyɛ a wobɛnya nnome kyerɛ sɛ yɛahyɛ toɔ nti obiara nyina hɔ a wɔdome wɔ adeɛ no da hɔ woyɛ yɛpɛ no a na ba wo so ɛna ɛfɛ no automatic curse sɛ mobɛka yi a Jericho Joshua ɛkaa sɛ ɔmo sɛ Jericho akuro no wieɛ no ɛna wɔhyɛ nkɔm to wɔ sɛ akuro yi obi a ɔbɛgye kyerɛ biara asɛm sɛ ne bɛto no ɔmo yɛn nkaa ne yɛnhwɛ ɛna Joshua chapter 6:26 yɛnhwɛ wɔse ɛna Joshua ɛka ntam saa bere no sɛ ɛnome ɛnka onipa a ɔbɛsɔre abɛgye kyerɛ Jericho kuro yi Awurade anim
ɔde n'abakan ne bɛhyɛ aseɛ na ɔde n'abakuma na ɛbɛyɛ apono no afei asɛ yɛhu sɛ Joshua afei wɔhyɛ nkɔm to hɔ sɛ onipa bibire bi a ɔbɛsɔre sɛ ekuro ɔbɛkyekyere biara no asɛm sɛ ne bɛto no sɛ ole foundation no a ne fence mo bɛwu ɔto fa pɛm no wa ne fence mo bɛwu na so owie nso so a ne last born so no de no atwa so ɛyɛ no me praise the Lord yɛnkenka asɛm yɛ sɛ asɛm no si a ɛwɔ 1 Kings chapter 16 verse 34 1 Kings chapter 16 34 ne berɛ so na Beteleni Hele ɛkyekyere Yeriko na bakan Abraham ewu yɛ berɛ a ɔto fa pɛm na ne bɛkuma Segun nso ewu yɛ berɛ a osisi apono no sɛdeɛ Awurade asɛm a ɔnam no mba Joshua so kaeɛ no wɔn sɛ ɛnome wɔ yɛahyɛ to wɔ yɛsɛ wɔyɛ ɛnome yɛahyɛ to wɔ ɛne wɔyɛ deɛ ɛda hɔ ɛyɛ automatic wɔyɛ yɛ no a ɛmfa wo nipa a ɔbɛyɛ ti nipa no sɔre yɛ sɛ ɔne ɔbɛakyi kuro no ɛyɛ adepa na wɔyɛ ɛnyɛ ne bɔne ɔde kyiri kuro ma nipa atenam nanso ɛnome bi da hɔ sɛ saa akuro yi obi biara ɔbɛbɔ no mpɛmɛ sɛ ɔbɛyɛ kyiri biara no ɔba edi kae bi a ɔba a ɔdi kae deɛ ɔbɛwu sɛ wɔnim o ɔba ne bɛwu ɛni yɛsɛ sɛ wowie nso a ɔbɛkuma to owie ne nyinaa si nipa yɛ ka ne ho asɛm sɔre a owie si yɛ no a ɛna ne last born so tɔ no wawu nti saa owuo we yɛsɛ ɛyɛ deɛ bɛn mo nyinaa automatic curse na ɛbaa no so amen saa owuo we ɛyɛ automatic curse na ɛbaa no so deɛ nti yɛ automatic curse ne sɛ yɛahyɛ saa owuo no ato sɛ wosi da woyɛ saa deɛ woyi a ɛno mi sɛ mmara wo so ɛmfa wo nipa ko a woyɛ ɛmfa ho sɛ tie biara no ɛno me no ɛbɛba wo so nti wɔyɛ yɛpɛ no a na ɛno me no baa no so ɔmo hɛ no nso na timi aboa yɛn nti wei ɛyɛ automatic ɛda hɔ wonim o woyɛ a ɛbɛsi nti ɛno mi bi hɔ deɛ a saa owuo wei ɛbaa yi ɛnyɛ normal death nti ne ba no owuiɛ no first born no papa yɛ sɛ ne ba no awu ɔne obi ɔnte a obi sɛ bi ewuo bi na ɛwuo but ɛnome na ɛku no ne last born so wuiɛ bi ewuo bi ɛna bi nipa bɛbi sɛ wawuo ɛkɔgyam no ne ade but ɛnome bi ɛna aba no soɔ nti yɛhɛ no nso ɛmfa ho nipa a ɔbɛsɔre abɛsi saa ɛdaa no nti woyɛ no na ɛyɛ prophetic curse deɛ saa Joshua ne ɛyɛ prophetic curse na ɛsan nso yɛ specific curse nti ɛnome pɔtee bi ɛnome bi a na ɛbɛba daakye na no many one ahodo ho we nso na ɛyɛ irreversible curse ɛbɛkyerɛkyerɛ mu ɛnome bi a wontumi reverse wontumi anya ho bibia ma na nyɛ yie nti yɛbɛhɛ no nso na atumi aboa yɛ amen ti ɔyɛ no na ɔkyekyere kuro na ɛyɛ de bɔn na wɔyɛ ana na nya de papa nanso ɛnome bi ɛda kuro num yɛabɔdua bi ato ti ɛda hɔ ti nome bi wa na ɛda hɔ na mebɛsɛ mbɔ ne tawtaw na ɛmmoa mo sɛ Judges 21 verse 18 so Judges 21 verse 18 emre bi Israel ma no ɔmo abusuakuo 12 tribes 11 ɛkɔ ɔfa ɛsɔre tia Benjamin abusuakuo toa no paa last born no abusua ne yɛ bɔne bi ti Israelfoɔ ɛka ntam sɛ yɛ obi biara a ɔde ne babaa bɛma Benjamin ni biara wareɛ biara ɛnome ne bia bɔmmra no so wɔn asato wɔn ka ntam eni saa ntam wei obi biara a ɔbɛbusuo biara no na wɔn baba bɛma Benjamin ni biara wareɛ biara saa awadeɛ na aba ne bɛkɔ no saa nipa no wɔn a ɔbɛkɔ saa awadeɛ no ɛnome bɛba wo so ɔhaw abɛbrɛsɛ kɔdaa na wonya somdue da mehɛ no nso ɛno wei ɛyɛ nome ka Bible no a nti mo kae a wobɛhu ɔsɛ na yɛ de yɛntumi mfa yɛ mama mu biara ɛmma awadeɛ ɛfiri sɛ Israelfoɔ akeka ntam sɛ ɛnome ɛnka deɛ wɔde ne babaa bi bɛma Benjamin awadeɛ wode babaa ma Benjamin awadeɛ a ɛnome bɛba wo so yɛabɔ dua toɔ paa saa adeɛ wei obi biara a ɔbɛyɛ biara no adeɛ wei nto no emusuo wei mmara no so nipa no ɔpɛ ne ho a ɔhu ne ho ano afei wo de wonim koraa na akɔyɛ a ɛnome ɛbɛtumi aba wo so nti Benjaminfoɔ no ɛni sɛ saa awadeɛ no ɔde ɔbakɔ hɔ ti awadeɛ bi wɔ hɔ a na yɛkɔ a ne yɛadwene ho yie amen ɛna afei yɛnhwɛ emu bi nso First Samuel mo ntwerɛ akyire hɔ de mo kwan makenkae 14:24 to 30 First Samuel 14:24-30 Israelfoɔ kɔɔkɔn na ɔmo kɔɔkɔn no ara na Saul ɛka ntam ɛna ɔbɔ dua sɛ efiri saa mmere kɔnkosi anwummerɛ obi a obɛdidie biara ɛnome mmara no so ɛnome paa na ɛmmara no so ɔka ntam
na san enome no ɛyɛ adwuma no so wɔdome paa yie na fe sama wɔdome no na ne ba yɛ fɛ ne Jonathan ne oni hɔ wante saa nome no enti wɔn nyina wɔn kɔ no mkɔpie ɛwɔ so ɛwɔ paa na atie de se paa se paa yie na wɔn ne ba no wɔnim ti no ɔka kakra hwɛ na sɛ ne n'ani so biri no nko owu n'ani so twa nko owu no ka adan no mo hwɛ ɔba pa kantam ato aspa papa we nko we sɛ nka ekodi yɛn nka wɔn nka nsɛm ebire no na ato yɛ munim ɛwo woka aban bɔ no a wɔn mo soro nyinaa gya ɛwo ne die ɛwo ɛnyɛ dɛ ɛwo na dɛ ɛnso yɛaka ntam yɛadome ato yɛabɔ dua to sika bi hɔ ne yɛabɔ ho dua ne yɛka kyerɛ sɛ sɛ sika obi obɛdi bibiara no adeɛ sɛ na ɛmma no so sɛ bi agyapadeɛ bi anaa efie nneɛma bi a na obi nim a well ɛne mɛba so ase yɛabɔ dua to ebi abɔ no mu nso na ɔmokɔto ɛwowɔ ti hwɛ yi o mo hwɛ yi a ade yɛ da se ne yɛbɛwu yɛne ne nwu ana me yɛne ne nwu yɛn nyinaa ti ɛwowɔ na sɛ nka wodia na wonwu yɛ nanso Jonathan yɛ ti unim koraa na unim ane abɔ ho dua a ɛbɛba wo so Jonathan ne onim sɛ yɛabɔ dua to to wɔne ɔka hwɛ ɛwowɔ no wɔka hwɛ na sɛ esi tina ne so no nka ɔmo nyina di yanka amanneɛ ne ɔha bɛba ɔmo so koraa no nka ɔmo ntumi efisɛ na yɛaka ho ntam yɛabɔ ho dua to ti adeɛ bi wɔ ne yɛabɔ ho dua to sɛ adeɛ wei yɛabɔ ho dua obi biara saa adeɛ wei ɔde bɛyɛ ne ho anaa ɔbɛfa anaa ɔbɛyɛ ne sɛ biara saa nneɛma sɛ ɛmmra no so na wiɛ ɛnyɛ papa ɔbɛwu owu a ɛyɛ paa sɛ na ɛbɛto no ɛne ɛmɛba so ɛhwɛ ewiase fam deɛ mo atwerɛ adeɛ nti mokɔtɔ wɔ so ɛyɛ mo ni wate adeɛ bi aduabɔda ho bi a wonim amɛmfa wate ɛmfa aduabɔda ho ɛmfa ɛyɛ ɛbɛboa wasetena adeɛ na nso wodi a wobɛwu ɔdi yɛ nko wɔwu na ɔmka nyɛ sɛ wo papa na abɔ dua to wo papa wo maame na abɔ dua obusua pani na abɔ dua de ato hɔ ɛno nti na aba saa no nti yɛhɛ no nso bebree nti yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛdoto nipa wɔ yɛ abrabɔ mu Nyankopɔn koraa abɔ dua ɛwɔ hɔ sɛ Israelfoɔ ne mmara mo ani so na moyɛ sei a ɛno me mmara mo so obi a ɔbɛkɔgye apaadeɛ contract killing wokɔgye sika na wɔkɔkum obi a ɔbɛyɛ saa biara ɛno me mmara no so nti obi yɛ saa na nnome no na aba no so obi a ɔdi bɛm a ne ho ni asɛm na wɔyɛ abɔ paa na wakɔgye ne wakum nipa no ɔyɛ saa nipa no nnome bɛba no so yɛhɛ no nso ɛnɛma bebree na ɛnome ɛyɛ adeɛ a ɛnyɛ mobɛdi wuɔ hɔ na bɛdi wuɔ obɛdi wuɔ a ɛwo a yɛayɛ dɛ yɛate ho ɛwo asɛm biara ho na edie nkɔdi deɛ bɛma wɔne so ate wuɔ wobɛwu yɛsɛ wobɛyɛ dɛ wobɛwu nti ɛno nso yɛnhwɛ ɛnome yɛwɔ n'ahodoɔ hɔ yɛwɔ types of cases hɔ ɛnome ahodoɔ bebree no a hɔ yɛwɔ common case hɔ nyame bɔ a mebɔ so ka ɛbɛma mu details yɛwɔ common case ɛnome bi obiara tumi dumi bie ɛnome obi tumi firi obiara nkyɛn ba obiara tumi bɔ dua obi tumi nsuo bɔ dua woyɛ na ɔde agye wo ɛne yɛfɛ ne common case owiasefoɔ no a mɛbɔ dua nsuo tɔ a apena na antem pie wo tirim nyame ntua wɔ ka wo nyame wɔntua wɔ ka adɔmafoɔ tumi yɛ saa wo nyame na bɛtua wɔ ka obi wa no wayɛ saa nti ɛyɛ common case ɛne yɛbɛkɔ Bible nyame bɔ yɛbɛhwɛ no nso nti ne nkwadaa yɛ saa mpanimfoɔ nso yɛ saa nkwadaa bebree no abɔ dua ɔmo buruburu nnua ɛne yɛfɛ ne nsɛ mo nyina ɛsɛ yɛfɛ ne nsɛ common case ɛne ɛyɛ common ebi yɛ adwuma o ebi nso nyɛ adwuma ɛno nso yɛbɛba so ɛne unconditional case unconditional case no ɛnome bi a ɛnyina biribi so hɔ de nyame bɔ ɛbɛhwɛ sɛ ɛnome bi a ɛnyina biribiara so ɛne ɛyɛ biribi a akyinnye ɛwɔ ho a nyame bɔ a ɛbɛtoto ne yie na ɛbɛkyerɛkyerɛ mu yie yɛka wɔ sɛ ɛnome a ɛnyina biribiara so obi nyɛ biribiara na ɛna nome ɛba no so no ɛna ɛfɛ ne nka yɛwɔ unconditional blessing hɔ na metumi hyira nipa a nhyira tumi bɔ nipa so a ɔnyɛ biribiara ɔtumi nya nhyira ɛwɔ hɔ but the unconditional curse ne deɛ nyame bɔ a mɛhɛda ka ho asɛm amen ɛne yɛwɔ conditional curse ɛnom yɛ ɛgyina biribi so ɛne ɛyɛ conditional curse mo kae sɛ yɛgenka yɛ 2 Kings no chapter 23-24 mɛkɔtu bebree no afiri ɔpa nti yɛ amofa ntom mu tirim Elisha ɔdome nkwadaa no ɛyɛ conditional curse bɔne bi na ɔmo yɛɛyɛ ne maa no me ba ɔmo so ɛyɛ condition sɛ nkwadaa no ɔmo anyɛ saa a kasisire mfiri wura ɛmɛwe wɔ ɔmo maka sɛ ɛnome bi wɔ hɔ a ne nome bɛtumi yɛ ɔsɛ
Enkwada betimi akowura mu. Na sisi na kwaye wo mo. Omo kowura mu no ba ne enye no me. Mo hye no nso bi betimi abajata betimi apie. Ana sisi na betimi abayi nkwada yi. Na enye boni bi ne omo aye. Ewo ho. Ana we nso so de omo ye boni bi nti. Ana ma sisi ebawe wo mo. Enti sisi na ebawe nkwada na conditional case ana asa nya unconditional case. Na ejina bibi so ana nya bibi so. Ntino omo ye boni nti na ma nti mo yemfa hye no nso. Nti omo se akwati pa fro bra na wodome wa ye boni. Mo so wa ye boni. Dan ne ho an wo se odi Awurade din dome wo mo. Nti ye conditional case oho. And ye specific case. And me potin bi. And me ho a specific. Just say ade we na wo bo nipa ne ho dua. Say wo ade se ne nto. Elisha ade na wo kan no specific. Specific. Nti ye was specific. Noah mo kan Ham. Odome ne nana no. Wo se obeya koa mu akoa ma wonua specific. Ade potin bi. Akoa ne obeye. Ama ne nuanom. Obetima nya hoɔden de no na ne baabi bara ko aye de obekoso ayakoa saa ɛne specific nti yɛ ka specific de na sɛ ɛno me potin bi na ɛba nipa no so sɛ nti sɛ yade sɛ abawu sɛ awade ɛna emu nsɛm ɛne ɔhaw a ɛno nko a sɛ yafunu ɛna ɛbɔ no ɛno nko a specific mo mfansi ya adwene mu nti yɛ wɔ specific hɔ nti ɛno so nyame boa de me bobos na akyerɛ mo ɛne yɛ wɔ general case general case ni enome a eba nipa dodo no me dodo no na ye dweme wo mo ti no me ne nya ba akofo bi na enya Elisha de se mo kai odome enome ne ba nipa 42 so ti ye dodo no me dodo nkra na omo ye saa na enome ne ba omo so ni nya kwada ba akopa bi na ye dome no na kwada ba akopa bi ne ko hunu saa amane no na kwada ba akopa na owuo ba no so na ye dodo enome wo ho eno nyame bo a mfantomo tintie wo dodo no me wo ho. Amen. We dem bobos na akyerɛ mu na details pa beba da bi. Ana afei nso ye wo instant case. Instant. Anu me bia but once. O kan ye no na ye ho. O kan ye no eno me no ubodua no ana adnipa ne ye pa. Elisha kan sɛ odi Awurade dumi wɔ mo no ɛhɔ a na ye ho. Ɛhɔ a ɛyɛ instant. Me he no nso. Ti enu me bi wɔ hɔ a o kan ye no na eba Paul dumi wo bi se wo wani befira na wo hunu owia kwesita bi Paul kan ye no na ye ho aye no me bi ba nipa no so ade bu ha yesi yemfe nsa nka ma ye nye wo ye pe na fe enome no na eba nti ene wo long term case nso ho no me a chansa na ba mo kan se Jericho de ototo Jericho fa pem no part bi ba ntem ole foundation na the first born wuye omudi foundation asobo ho pe na ne ba ne wuye but the last born no de eche kakra omo sisi da ne wiye no wiye no ansana the last born no wu no say last born in the long term curse the curse bi wa effect no e message si a eche ansana aba mo fa nsem adwene mu amen and your prophetic curses so wo ho eno me a eba da ache nti munum say Noah ban no ene we dem bobo so Noah emma de no odome no na nada no na esie Jericho nkom na Joshua kan no na nada no na esie na ebaba da ache ti eno mi bi ho a na edi nipa ni mu o nipa ne ho betime ndenden obetime ye bibia na nso na awie no na enye papa ene ewo ti enso beba so da ache ene nyame asem a ade se ne beba saa de we ni saa de we obi obeya saa de we bia no ade se nto no ebia na da ache ne wo individual cases nso ankro enome obia wode am say obia wa ha praise him ti ye wo ankro nso enome wo ho ti enome bi ho a no wa ba no no nkwa na nya saa enome no ono nkwa anti no mi bi wa ne ema obia so anye ye nyina na ebeba ye so wo nkwa na eba wo so wo nkwa na saa enome na eba wo so eno nso ye he no nso nti ye wo eno nso ha nyame bo a ye beka ho asan da bi ene ye wo costless curse ye ka costless curse ya costless curse ne ye duabo bi ho a enini na so emmam ye wo duabo hunu ho so o ka nyango pa asam wo Proverbs 26
verse 2 a yen nka ho o said ya patu pre echini na asoro fanakachi etuo no saara na enuabo hunu emamu biabo hunu emam ani efa na costless cares enyina bibia so nipa no ade na wo bo hu bia no wonye saa ade no obi de krono ato so so ade na fa ye wona aye ese ndi wo bodua o sama ho ma nsuo bi se nsuo bi nkun abosom ho do bi nkun nyame ntua woka amane bi mra wo so na wonye ya nya wo hwe eno so meka ho wasa me ne biabo hunu ne emam na sa waye de a ene na ehu sa waye de a ade na waye ena wo so wonye de a ene ye fere nsuo ahodo ye fere abosom hodo ye fere anyame ahodo se anyame bi ene wuni na nyoronyoronyono ensa bi mra wo so emusuo bi meto dia ene ehu waye de a ehu wakọ obi kono no wo board ya de a ene ehu ene de abohunu ye wo costless cares and then on 5 wonye no was on your obese wo de a na meti emam da amen ene ye wo irreversible cares de abono untimi nya ho hwe de abono je se de ana enome no Jericho de ana ya hya to wo se wole foundation wo ba ne obi obeye bia oba bewu no sa cares no obi antimi irreversible wo dane na nya yie wo sa na nya yie wo ye ebesi nti ye wo no mi bi ho de ya ba ni paso de a wo ye ho bibia untimi nya ho hwe ene ye wo reversible cares etimi eye ho bibie for instance communion cares communion o san wadwen na udi ni papa mu a na cares na efiri wo sokọ eno me no anka wudi ade oha ne muso ebere wo no na fe efiri wo sokọ nti ye wo no me a etimi reverse etimi dane no ma ne yie mo me he no nso amen obi a wode ma say ane ye wo generational cares nso ho eme bo meka nwa sa na say the friend and family cares eno so a topic mu a but eno question ma kakra wo ho eno me metim ba nipa so tetemrem nya ngopon otimi dum nipa wo ba ebeba wo idum e wo so on beko awondo do so for ba sa ba ebeba wo mo so foforo beta akọ ebeba wo mo so ko ebe 4th generation o mu nyina sa na me nyina obia be fam bi na me bo meka nwa sam ni ahwe the friend and family cares no say eno me bi wona wo busuam na bi obi na kodi boni bi na ebi abusua no obi di mu odi edi nipa bi tina kwahya se wuji Yesu di a sanate wuji Yesu di a sanate Yesu mu ode menka se Yesu mu ode ti eno me bi sa ania na di e Awurade din mu ntino ene entimi nya Yesu tumi amen ti na me bo a meka ho asempa na ma kyerɛkyerɛ mu ne mo ni ahwe family care bere betuma ya adwuma ne bra entimi anya adwuma the friend generational cares no nsa I want to aso no me I want to aso no ho no me oba wo ye no ebeba wo so na ba wo ba so na ba ne ba so na ba ne ba so eno de e wo ba aburu mu na me bo a ebere asem meka ho asem di eno me ye wona ho do ho ene ye wo wiase no me ene ye wo nyame mu no me ho nyame mu no me e wiase no me wo ho nti mo hia no nso me se eno me nse wo mu mienu ye wo spiritual ene wo physical ewiase de ye wo ho mo ka nyango pa asem no a yen kan First Samuel 17:43 na Philistine eka kire David say me ye kraman na wo de poma eba me suyi na Philistine efre ni nyame edome David ofre hwan nyame odome hwan wo fre nyango pa na ensu ahodo wo ye giant o but o faith bi wo gitumi bi di ti David ba na wo ba me so wo de me ye kraman umuade no wa frɛ onyame dagon onyame asot munye ne sei no me sama akwada yi ma akwada afei wo buru David nuya aye nuya bon hunu amam wo ye wiase duabo wo ye wiase de wa mfa nyame ne bodua wo de ne bosom tina bebre nu ade ensu awo de me besa mabodua me tan kwara no obetimi ne san nsuo bi abodua ne ade ba manya very careful duabo hunu amam na nyame bo a ebeka ho asem ene e wo de oni pa na de Awurade bodua o ka ban bo no a Elisha was it what the Awurade din adome ho mo wo de nsuo na adome nkwara no say nsuo we Israel Jordan anya we say nsuo we anya we say apana na ntimpia wutirim wo de say da bi wo dome no e wo Nyankopɔn odin mu enti onyame mu no mi wo ho a obi betimi din nyame din adome obie ene obi so betimi din ni gidie bi a wo bosum bi mu e wo nsuo bi mu enua bi mu
ɔgyegye nia bi di ɔgyegye tumi bi di ɔgyegye ahohom bi di ɛnti wɔde no akɔ hyɛ ahohom bi ase ɛni sɛ obi yɛ ne bɔne pa a na wɔsam a na ma saa ahohom no sɛ saa ahohom no ɛni na sɛm ma no wobɛhu no saa nipa no na ahohom bɔne no ɛne ne ɛbɛdi asi efisɛ ebia odi saa ahohom bɔne no nokorɛ nti wɔn sɛ ne nipa na ahohom bi asate ataake no bada sɛ yɛwɔ gye Awurade di nso deɛ a na nyame tie mu deɛ a nhyira ne yɛ amen. Ti yɛsɛ ahohombɔne no me wɔ hɔ duabɔ hodoɔ wɔ hɔ ti deɛ mabɔbɔ so nyinaa momyɛ ni kan te aseɛ sɛ ɛwɔ kio na afei ne yɛbɛfa deliberate curse ne ahwɛ ma nipa ɛbɔ nipa dua wɔbobɔ nipa tumi buru nipa nnua keka nsɛm tumi gu nipa brabɔ so ebi wɔ hɔ a yɛwɔ long term curse wɔ hɔ long term ne bɛ effect ne bɛba ebi wɔ nso wɔkaeɛ no a na ɛba ɛnome nipa num ɛnome wɔ hɔ yɛdome nipa na nipa no brabɔ no ɔhu ne ho ano wɔ wiase a wɔbaayɛ na nneɛma bi ɛko tia no sɛ efie di a yɛkeka ho asɛm nyinaa mebɛfa no makyerɛkyerɛ mu paa yie paa yɛhu deɛ ɛfɛ ne family curses no ɛne deɛ ne generational curse yɛakɔbunum na afei yɛatumi aboa yɛ paa ne yɛhu sɛdeɛ yɛbɛsi anante yie na ɛnome bi wɔ hɔ a atumi apare yɛ yɛadome nipa bi sɛ mo obi biara a wɔde ne babaa bɛma Benjamin ni bia wareɛ bia ɛnome Awurade no me mmra no so wo de yɛwo se wɔ kodu akɔyɛ wo yɛ saa pɛ nome bɛba wo ne wɔbusua so yɛahyɛ to Awurade hu yɛ mmɔbɔ amen. Mo te aseɛ nti ɛnome wɔ hɔ anaa ɛnome ni hɔ ɛnome wɔ hɔ ɛnome yɛ wɔde yɛahyɛ to hɔ nti yɛbɛbɔ mpaeɛ ɛnome wɔ ɛne ɛda hɔ nti na ɛsɛ efie bi mu nome busua mu nome adeɛ bi wɔ ahyɛ ɛda hɔ adeɛ bi wɔ yɛn nkɔ ho bibi wɔ yɛn mfa adeɛ bi wɔ nyɛ ne sei na ɛnome no ɛnome ne deɛ etiri akɔ hyɛ ne mu nneɛma bi ase asedan ka Awurade sɛ wogye Awurade di a Awurade gye ofiri abusua nkontonkyim amen. Momyɛ nsɔre ansa sɛ ɛnome ɛwɔ hɔ ɛnome sɛ ahohom bi ɛne wo ni ɛne wo ni ne nwononwono no obi ɛnsam a wo ama bosom bi wɔde na no ɛka nsɛm bi a ɛnya gu abrabɔ so na ɛnya wo so tumi na ma tumi bi asɔre atia wo na wɔbɛdi akon wɔ abrabɔ nyinaa na Awurade nhom tie mu a nsɛm bi wɔ hɔ a Goliath ɛdome sɛ wo akɔdae meyɛ kraman wode abaaba mɛ sɛ kraman deɛ sɛ wode abaa na ɛkɔbɔ no a wommu adeɛ onyame asɛm asi ɛnyɛ wo sɛm bosom asɛm asi ɛne wo nni wo akɔdae sɛni na ɛmmra wo soɔ ne bi ne wɔkɔ duabɔ hunu ɛmma mu da wode mɔmɔ nka sɛ sɛ yɛbɔ yɛ dua a wode mɛ sɛ duabɔ hunu costless curse ɛmma mu da ne mmom bi wɔ no nyɛ costless curse o ɛnyɛ duabɔ hunu o monhwɛ yie na mo ankɔ yɛ nneɛma bi amfa Kristo so amedurudua mo ho yɛbɔ mu dua ɛbɛtumi anya mo okɔyɛ de bɔne bi na kɔdi nsɛmmɔne bi na wode ne sɛm yɛ Kristoni a hwɛ yie yɛade papa di tenene manyame nhom ani wo kae ɛnyɛ wo nua bɔne na sɛ obi hwɛ bɔne sɛ ɔsama wama nsuo sɛ wode yɛfunu ade yɛfunu awo ɔde awoɔ wode awade papa deɛ wokɔ awade yɛbɛgya awoda biaa wo asɛm asi wode ɛsi yaa na wode bɛkɔ wuo mu sɛ Awurade te ase na bɔne biaa ne wakɔa mu ɛnyɛ hɔ da amen. Insi itrase ɛde asaka kɛseɛ ma Awurade pa ɛnɛ wabɛsane abɛhwɛ wode nkyerɛkyerɛ pa ɛma yɛ na wɔfiri ase ebi yɛ ni sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛtumi ate nneɛma bi aseɛ yɛda wase ɛwɔ Yesu din mu amen.